Every braya ya de kodi ewu coronavirus ba besensen wiemu yi. Enema hodo pinu ansa kyerɛ ya hodo pinu ɛna sese aba nipa setenem. Aba ye Kristo so makwantue mu, aba kwan po ya faso a ye som ɛwɔ asɔre. Me de bia ya na meka sɛ impokura ya de yi sɛ anhye ya simpo na sɛ ogya ye hɔkɔ a enema hodo bebre no a ɛna ɛde aba ya asɔre kurom. Ensisan ya hodo bebre no a ɛna sese ye bɛba ye som mu. Kane no kurampo na ye prayer topics kurampo no kwan fa so ye bompa ye ne ye pe ebesesa ensafo ahodo bebre no a ukọ na ukọ hwe o mu prayer topic mu a na chese wonu mu a onu mu epe visa etu kwan eno omu no ye gibre wo mu mpa ye ne hododo wonu mu pe adwadie mu fa hodie wonu mu pa ahonyade wonu mu pe niema bi no nanka ye hyehye ye prayer topics ya nanka sa niema no gibre. Nanso when sa coronavirus yade ye besinsen wiemu ya mo hu se sa niema no ane ye se yada agye bo ho mpaye bebre no sa niema no nyina no eye huhudie ene coronavirus yade am ye hu se ye prayer topics no ana ye bo no nyina se na ehia Kristo na edi na ehia no ene coronavirus ababe yi yeto coronavirus ababe pa Kristo som ho ntoma wa kwanuasa bebre so me no me yedu ye gidi. Si ye ko asode a eniema asofo na ma ye de yen hwere ahye mu ne ye hu se bi eno ena na ebeje ye nkwa obi wo mpa no wo ko asode anye Kristo nti na wate ne na wo ko na emom sofo bi a wo hye bi nti ena okoro anase ohawo bi a wo mu no sofo bi abodin se obenya no ye ntie no ena ma okwabrane wasode edi akire enti ye so nsode saa fise Bible na ka se fa ba bia efunu ewo no eho na akode ta aboabo wo ho ano enu ti ba bia nipa ta bodom pem no eho na hwe eni ho nti anopai me ba beka ba bia me firi ba ni asafo me baye mehu se wonu mu niam atimi aboa ma megidie no asipi asita. Hallelujah, amen. Enu ti ye ne me ni ba bia wotie me efri me ba kisosumu ena mbehu se sikasem no se ewa so de dam sa na menim ene wo konsode so ne bebre kon ye fa so ye gisika wote ho a na nyame ehonhom wo so a na wo sia fem se sei ne nti Kristo nka wo hwe animu ana me kai bra me pese me kwa asore me tinka passe Kristo minya Kristo amesom no nanso so me ye de koka kire papa o ye nkramo pani me ye de koka kire maame a wasom nkramo firi sai bra ye twa ne furuma na ne kan ye me den pa asem mo me papa bi na no ka kire me se wonim de nti am pese me kwa asore na mka chense papa die ntira o ka kire me se sikanti na me pese me kwa asore na mka chense papa se ka sikadi anka me jako di me pa efi se me papa tena se hu se dia asode no wono mo dia yesikasem no enu nti na bi aya me fenti na me pese me ko bi na mka chense da bi da me tinka o me mu se me pese me kwa asode sa brɛ na edu kwestiara no pa kwada keto me hu se me nuano mo mfefo me omo kosku omo kwa asode a me te ho ana ne suo tatatatata na me su me nya bi anka mekɔ ensoso na akwanya ni honom ede mame me papa tena se hu se sikasem nti na me kondo se me kwa asode asema me ken lawyer ma me papa fa me de me kɔ papa bi ho so onko ma miskade bi ti asema me ken ba me papa de me kɔ papa bi ho e wodwo me nim ne din adwoso zongo obi o wodwo zongo bi hu sa papa ya me ken na me wura afie ho na papa no so edi adanse fa sikaduro ho me papa na so me se papa wo chi me wo me se wo se me pese me kɔ asɔre na wo gidi se sika na me kɔ penti no ene me nkɔ na obi nye sika ne bi ma me na me ntra me nkra mo so mu na me dim papa chi minim se sikaduro papa ho na ode me kɔ se papa no ompe bibi ma me papa nyame mfa ne kra nsie ye wonte ase wo wu be sa fe ne akire ne na me kɔ na papa de me kɔ tena ase na wo hya ase se wo di adanse wo hu se sika we 10 million wayi obi na me sika ma no e na aba e na odi we aba be damase na papa yi sika na odi bɔ ne sem papa sa bag we metime twitwa nkrata agum emma obo won metime awoso ne sisa na adane sika de na ope bi won so a metime di amount o de hia ne se obeka ko gina ka akon ho se okoton tofen ana okoton chewingam koton hanky se ade se bi ade be san wa ogidi tum se wa ton be 50 Ghana cedi ba obehwe obotom no na bia be 2000 bi shem e ya wo dia men kan kire obi a papa ne dia dance asan ka me ko be do sika no na nka ma po Kristo som na mka jense papa benye sure say de wo kan makoma o kan nyina na makomete na mehwe papa na konya bia misiso fomu bia roba kora nhye ho a se bia dwunso adro map atoto so ne papa se bi
Ni mo wi be asisi for me ne dan bia wo hyem pa nam se metra master papa o me fa sa kwa we so e me dada e na ma kristofo bi ne ye nti wonum nyina hu se sika nti na ye kɔ asɔde na me hwɛ papa no frɛ ne baba mu abi wo mo repair TV wo fiam se adwuma no kro mo nya benye obi mpo fo ne TV kura mpo ma no manya bia ye aho kyerɛ mu wom nam se saa nyama we nyina hu se nyama bi akɔ akyew e wo kristosom mu e wo asɔde fie yama kristosom no aye monicracy amenne onni sika wontimi nkɔ asɔre hwɛ kon ye fa so ye gi offering kura wa asɔre wotimi bo wura asɔre me pese me bo asɔre bi adi na no me koye program bi on say ensem twerɛ for the tanenam na me kɔ asɔre bi na asɔre no so na me ko hu say glass no ye digi sika no afɔde no ade ye gi offering a collection no ye digi no omode ne de ye ahwehwe o eya hwehwe na omaye na hodo okɔ be 50 nam se na omoton wa na no se da bi de bia fo wo mo de wo mu se competition aba so de fie competition e na aba so de fie se glass ne so na so de ba ko no obia wone de o adwuadafo mu wo mo de ba ko eno so kurampo ne ye wo ma ne mema ye wadwo ne kwadwo ebenadafo wo mo de sa kosi adafo enti edu offering no ababa ya memmenfe offering ye me hu ye na me yora ho ampa edu offering no ne atwe we hwidide ye hwe ho adwoada kwadwofo ye hwe mo de ne ye hwie ne atwe asi nkyɛn adwofo ye hwe mo de na amanfo nso gu akire o mo kan yo asori accountant ne o mo so kan ne ye boto ho adwoadafo mo nya 15,000 ebradafo mo wi o ewukwadafo mo puso mo ho ye ma akuo na mo ye de ni saa ne ama nti ama wo bia koyi ne botom sika nyina jato offering nim so wonya ho aketua wanga na sede mete ho na me yora ho na me say wei na ye de be wura so de fie menua me nim ba bia wo ba saa nya atwom ye no a ye de be wura so de fie no enne ye keka ye ni ma nyame so panso mu ahoden aboye no ada Kristo beba ye wasam ka papa ene ya ma ahiafo kwa asode kura osole anopa ne wo kwa asode na ne yoda ho efise sika na ode kɔ no kura no se wanya de emu pi kakra na nim begu ase wa asode hwesa ye to offering na ohya gina kire ho yes mpatu ye liba la ye yife wo ye hoho mpo na wakɔ no nim se ye to offering ne mienu miensa wa nim begu ase ohya na nya daje egina kire ho na line wo de akire wo kam wanya ye nti wo ni hwede se wo de fede adi mu saa ena ade no so eye glass enti me kwese misika ye wanga na sinimpo na ye kwena mani magu ase this e bia wudi to na amanfo de nkrata tum kakra no akogya to krata ba akoso enye sa kuran asori ho bia be wo so de kwansi na tum ade enti na ye de glass na akoso ogigisika ama hiafo ntimi to offering ebi so nipa ni 50 pesos na wade ba no hu hia che papa no ote no abotai no wade 50 Ghana betum no but ye nim ye kan hiafo nhira ye ka hye ni ediki umu saa na oba abre wa oba no mpo no ekwan fa so be pia soro nyame nanim na so saa nema we nyina me ba ya me be wura Church of Christ asore da kro pa me ba na me hu se do mu si yo mu nema na me si na asore we o mu ye da nyi sika kro si o ma sore dan offering no eye boto ene de nam mu ye duru ho no mo kra mpo no a utwi wani just a second I be san ho kra ko enti wo mo pese wo man wo de ahopopo ena de tum enti woni bi kura no a obi nhwe ho obi mfa ho sa wo de atum na ho mfa eno ye wo no nyankopon asem sa wo de 1 Ghana na tum o sa wo de 50 Ghana obi hu de o de tum enu ena Kristo ehwehwe sa nya atwom ye no a ye no a enne ama Kristo som anim eye gu ase no eno ho asem ne me sro me ni ba bia wotie me firi akono no na kanena nke wo Kristosom ho no ene sa akono ne kwafom kanena ka wo nam a wo be hia asofo be se 10 na mu be se 8 aba wo clerical wo mo fe ne se ayi fita na ebo ye minimum no ne ye de nam dwom ne ye de tika front ne ye de nam ayi ase ene ne obua wo yi atu ba bi kura wo fere asofo di asai enti asofo ne nyina yi wo mo clerical atu ba bi no mo nyina boyoyo ne afuntam afram o ye boni di se osofo na ba no kura na obi kura twe asofo dwuma na ni magu ase Kristosom ne ye ni sei nya atwom ye na hye ye ma elosofo yen kan Matthew chapter 6 e kan asem bi
Efa sɛnea Kristo nka ɔpɛ sɛ nka yɛsi yɛyɛ nneɛma wɔ asɔre fie na ɛde hyɛ n'animonyam ɛyɛ wɔn no nti na yɛyɛ o ɛnyɛ deɛ ɔte baabi a wɔhwɛ yɛn ɛnyɛ sɛ yɛka sɛ 1,000 Ghanafoɔ nso de nti wodira mika kikiki wɔnim na agu aseɛ sɛdeɛ wobɛyɛ na sɛbi amanfoɔ bɛhu sɛ sɛ papa yi sɛ wɔ ne ho sɛ papa yi sɛ na adwuma yɛ enti yɛbɔ 1,000 Ghanafoɔ mu dira mika kikiki yɛbɛgye afei ɛbɛduru 1 Ghanafoɔ so no na nipa ne ɔbaa na wa kyɛ sɛ wɔfɛde sika ne mu nhyira nyinaa tu agu si yɛbɔ afɔde ato din wɔ asɔre fie adan Kristosom nie enti yɛmmɔ mfiri 10,000 ɛyi saa mfa mmra mɛdu fam hɔ nom no na nipa ne sɛ nyame nka ne ho a ne wɔfɛde na mmom obi a wɔnim nyamesɛm paa nso no sɛ wɔkuta 1,000 a wofrɛ 1,000 a wɔnsɔre da minimum obi a 10 million e share bottom wobɛfrɛ 10 million fo amade achi won fa mada wofrɛ 1 cedi fo a no asɔre no wɔde 10 million ba betum sɛ nipa no sɛ fata sɛ woba Church of Christ wafom ɛkwan bɛn ɛne ɛfa so ayɛyɛ nneɛma wɔ asɔre fie so for we bia yɛnhwɛ Matthew chapter 6 verse 1 de kono ane yɛhwɛ nsɛm bi wɔ hɔ ɔde sɛ Matthew asempa adane sika som Kristo som na adane sika som so for enne ukɔ asɔde a wohwɛ bra yɛ de preach ya 15 minutes ni abɛtwera to hɔ so for ayi ni apagya ade no 5 minutes more time up na so for yɛ bɛbɔ afɔde no 2 hours ni ɛda so bɔ 3 hours ni eginam emakuo de wɔ hemfa makuo mo mayo ɛna hwan atane mo wɔ hemfa yede ye bomma ampa sika su fiefie wɔ asɔre dem ɛso ɛne asɔre dan no a ye bu amanfo akyinkyim wɔn sa de asie ɛna kumase de ya asɔre dan na ɛfɛ ɛna yɛn Church of Christ de wo ba ha no ma yɛ dan na ɛfɛ ɛna yɛn Pentecost de wo ba Ashanti region a obi anto yɛn ɛna yɛn Romanfo de yɛn ne to asase kɛse ɛne kwane kɔsom wɔ hɔ ne yɛhwɛ wasɔre dan na ɛfɛ na glass na atwa ho ahyia no ɛne credo ɛne entafrɛ ɛne enkotre na nam asɔre dan no kɔ na kɔsom asɔre dan no wa Kristo ka no ɛna ɔmu gu fie na hia na eku wɔn no ya gye sika no amene asɔre ne kɔ bie na account wa sika demo no brother coronavirus ba endre yei ɔmu yɛ business kura ɔmu kɔ yɛ adɔyɛ kura mpo no ɔmu nka ye two offering wa asɔre a ye preach dia ye twaba TV ye two offering dia ye twaba TV oni ye kinchim asɔre mba na gye ɔmu sika coronavirus ba ye ensɔre ka kɔ ye donation ne die eno die ya fa nsɛm twerɛfoɔ puduo die akyira ye twa kɔ TV sɛ opuni ministry ɔkɔyɛ adɔyɛ amayi ɛni nti wɔtɔ nneɛma bɛ 10 million wa fa nsɛm twerɛfoɔ abɔka bɛ 2,000 adanya me bɛba nyatwom na hyɛ yɛ ma adenti na woji offering wa asɔre dem ne de wantwa mfa nko TV no wakyinkyim wɔ mu nsa agye enema kakra hand sanitizer no a enne tole adenti na wo ayi anointing oil na mo to no 2 million ne 3 million ne de wontu mo foso mo mfa mfa mo nsa na wo gina TV to catch mo say obi ankoto hand sanitizer 10 Ghana cedi adanya me baba sanya twom ye no a ɛwa sɔle fie ne na ma Kristosom anim kɔfam no sɛ yɛanhwɛ ansakira mfiri ho a adanya me baba so fo bie Matthew 6 no mame what say Matthew asempa eti nsia nka so baako no kanko monhwɛ ye na mo anya motene ne nipa anim sɛ obehu mo ye na mo anya motene ne wɔ nipa anim sɛ yɛbehu mo so fo twɛn ansa monhwɛ ye na mo anya motene ne wɔ nipa anim sɛ yɛbehu mo ye papa ye pesen ka nipa nyina hu yɛn sɛ asomasi ni tiri nwi egu so nyame a na tade ehye ni kwaku atampa bo no de ba so de ye pon aso de obi ate sɛ ni shu no na de ma no na ye den adwuma ne wo pɛ wo ka kyerɛ onya wo nko na ka kyerɛ wo ka kyerɛ nipa bebre sɛ onya adwuma nko bɛyɛ ina nyame adum wo aboabo na wo ka ko nya bebe bi kakra hya wo ye wo ma wo bi ehun area hɔ no sɛ wo na wo anya wo a nka ka kyerɛ nko wanya adwuma nyɛ na wo so nya hwan ya ene ma wonya adwuma ye o say adenti na ye papa ye mani pa hu sei na ye koma me anya saa muni akatua wo waja a wo osoro ne nkyɛn muni akatua bia office nipa na mo pese omu hu sɛ mo yi kɛse
in any pub boy and Semoma war. 1,000 Ghana for a moment in a no more baby 20 million for. Hey, and not the open say. I saw Omo share a quote to us for no say yes and nay, more day. Then you woman in our sword. And ye won't see a little bomb payama 20 million for ye. Obie Gina, where you fool Bugusuania, the big jump payamamo. Now, ye dear, but 10 cities for no. After not just empire in my ha, or just obia bread. One ever Bobiama war. And the only 2 more Yamishra, and Tinipa bed 20, Franco Baco and Yamishram. Sa, imagine a sanamoko. At the end, and the young Marcus was some aye monicracy. Was it Mamun Yamo Papa when he paid him said a biombe who account for a ban sadia when you market to Yadada. If you say any penny man who are one a more pedia, any party of Mamma Yates and one. Moon here, Yanko Hobium, Yanko. Verse 2 no. Enti Orea Adoya and send it to Truben to anyone. Said ye, Natron for no yen no shiadamu ne abronos. Or sister Mo ya doya mo ye papa. What on near Madeka come yanka, Mamun Yano said the businessmen no yeno. Businessmen, the oyi 1 Ghana city, or Pehu 2 Ghana city. Or not your metenase, or your businessman. Into a total true, Watunku, Watunku to Watajongo, Ninesi 1,000 Ghana, while fans them to for them go, Nenny Pehu Semeso Mayado, and a Chinebi me baby or Modiamami. Nayan Sodden Sway. Was there my yen papa when he paid him? Nenso asoliet mabuabu aniema no toilet through atoniema egbe 10 million. Ni afan semtro for die chiremunko kase yen ene yes ade we. Ose mo nyama ketua dada. Mo nyama ketua dada. Yenko sene obenya nipa enim enemunyam. Sede obeya ya beka say Church of Christ for my ade mo nyehu. Pentecost for na baba ya doye. Methodist for Roman for ena mayam sede be nipa be hu say mo asore ne mo ya ade. Enti na mo bo hu dawure emfa so biara ni so. Fasuo biada nyeden eniso enti se ya nhwe ye na ye mpapa ye no na nya twom no ahye ye ma ene businessmen krampo ya to ye omuntam mo ho dawuro e kristofo ene ye saade no koma me no kra me se say wanya waketua dada ene kristosom ahoɔden no ana ewo mu no akane nanka trotro kura lodu ana ka elodu o station ye ja front to ho nipa mienu na de twen wo nipa miensa ena ne yeta de twen wo mu ye twen wo hene police ni ena osofo se front ho no no se nyema miehu se wo hene mai police ni bi ama osofo bi ama obi enu kwan se okotena front nenso ena ye hwe apoba wura police adwuma mu nti wo be kwa back seat na police ni no ne papa hwe akwa bi ti no mu yiyi wo ho omu ya yam because ye se ni monyam no eni ho biem. And a software book clerical pa na akura te front no te back seat na asofu dia no anima guase ahinsam pode me pese me kokokra ahimfu nsam de me pese me wura hokra e dia na aseye nei yanko Matthew chapter 5 verse 13 Yesu kana se me fa yen Kristosom ho se de na kakane na ka wiase hwe Yesu yen enti Qur'an mu no wose se bi pikire mu adwene wo Qur'an mu a monko bu statete atempon no eni kristofo no mo di kan baaye no neso ene de ne yehuni yenko Matthew 5:13 Metias empa etre enum ni mu dumiensa na kan se mo ne asase so nchene ye kristofo nka ye ni asase yi so ba enchi ye ka se nchene kura nchene ne de and now go Egypt ya obi awu 2000 years ni funu da so da ho ye nchire ne de hye Pharaoh Zoza Pharaoh Kufu Pharaoh Akhenaten sa Pharaoh fo ni nyina nya ne o ye de nchire ahye wo mu funu da so da ho enne ko bi aye wi sabri amino ka se obi abo apema pese ye woni aba ko bi e bia so se tie nie ya hye ne be mfie be miense ni o e ye nchire ne de ahye enti niam nka esen we nchire e na ye de hyema ne ye aduane enye dese de ya unya nchine tumu a utimi di bika wano bibia ni honu mu a uyifira aduane mu a untimi ni eje se nchine nko a enti Bible say Matthew 5:13 enka ye kristofo ye ni asase yi so de enchine ye ni asase enti se enka wo bia wade ye kura nye da enka kristo ni bemu a nanka wa besiesie se wo bia dwuma eniama nkoyi nanka kristo ni abetunifo ene sa niema no ananka ye hwe ani mu se kristofo na betimi aboa yen no
ebra nkramoso mo hyase ya no a woko o mo hyase o mo kɔ ba bia na yekunkum mo na kristofo ene pɛ na mo dem hijra time no ana nkramofo wono mo ne amanfo esi akan no kristofo na gi wo mo na sa badaye no wo hɔ ana nka kristo sa na otwato hɔ ma yɛn etinka nipa bia ho kyere no anka kristofo de yɛn ni the final solution. Enti na Bible say nka yɛn kristofo yɛn ni asase so nkyene enti nka pobo kuranobɔ malamfo ho akonfo titi bi so a wɔn mo eti amanfo sika no nka yɛn kristofo na nka yɛbɛfa kwan papa so a yɛbɛma amanfo abɔ afɔde ahyɛ Nyankopɔn animonyam yɛn ni asase so nkyene na so de na sɛ nkyene da yere a na sɛ sa nkyene yɛn kristofo yɛ taste no a yɛde mawiase buyen no sɛ ɛyera ɛyera ne da ɛdeɛ na wɔde bɛhyɛ no nkyene ɛdeɛ bio ɛnyɛ mahwee bio ɛnyɛ ma wontimi ntu obi afo bio de sɛ wɔhwie gu na nipa tietia so na da ɛnɛ Abraham ben Moshe timi de asɔfo anim twitwiri fam hey Abraham ben Moshe kristofo enchini ahwie gu asofo ma ahwie mu nchini agu ama Abraham ben Moshe de kristofo nsem ajetwe apio de twitwire ne se ene wiasefo a wo munim kristo ho hwe ena eso pa kristofo onimonyamfo kene Japan wa ya de enka asofo dwuma asofo na sese nka ye sa adwuma na ene ken a onye sofo wono na edi asofo asem hunu a wono mu die ye nkyine hwiagu ene kristo sumu animonyam no ahwiagu ene nkramofo gina baabia na ye preach a wono mu topic e ye kristo sumu fi ba Quran anka sa hwinim a eji nkwa hwinim eti don beka ne se ene kristo sumu ene kristo sumu na niam ankoye na kristo sumu na niam ankoye ye gitum efrise uye aduro na enye namwa obi nye bi mfrem ales se uye aduro na enye namwa obi nye counterfeit mfrem enti se wa ye aduro be se mfie dunie wo de no a wo ye no na oton na maako obi anye bi agete wo aduro na enye nam se namwa nka kromfo ye bi afrem dadada Kristo sum ya powerful Kristo sum ye sum animonyam wo mu a eno na de ye be ko nkwa giem nti bonsam da won na wo ho de bia ne sasi paper so a wo sisi kwan hodo a wo be fa so odi fake beden ebebam enti so obi ti ba bi no odi Kristo so ma ya twen apia twetwe ne se e na asofo na muyese ya eno ne nkire se anya asori o eno na Nyankopon gitum eno nti na bonsam ntimi ni ho adaje no enti na bonsam dane da nyina no o ko se de be ya nim guase ebeba enti se wo ho na se wo ntintimi na ma ho kwan a se nim guase ne beba nya twom ye ena ye etiana ma esom nyina wo omahwie ye nkyene agu no mu tietia so ene obi a wonsem fata senka wo kasa sofo anim ene obi a wonsem fata senka wo kasa sofo obi asem wonom nenne uko social media mpapa hwe akwa bi nkwada bi ene ne wo mu di Kristo som anim atwitwirifo ede na menu mienu ye eye ankasa ye nwuma se me papa nkramoni kura hunu se mo kristofo de sika na mudi akire nti me ba minim se sika nti na wo kobra me kopɛ sika ma wo a unya sika ase asema wa pa ba bia tra na wo ba bi hey se wiasefo mpotimi de wonani ehu saa de we ya nya twomye ɛna ekuye Agyenkwa FM ɛna wo kɔ asɔde a wɔn mu a wɔn yi wɔn yam som pa na emu wɔn obi oba bre wa pra sɔde dem wo bese mfie bese duonenie ye kan sɔde penifo wɔn kan wo de kwasiada obotai betena ho no ono na ebu ne se we ni asɔde peni de edu December na ɔhyɛ envelope da ho ase sumie na ɔda beto ho ono na efra asɔde penifo wɔn kan ba Kristo anim no de wo som no ono ne peni nya twom na yeye nya twom ena yeye ena wo kɔ asɔde fia Kristo som no yama na ye bibi se nyankomade nko a ena yeye ne ho ena kanela kɛseɛ ena ye hye ena kasa ye ntiase ne ye ka asɔde bi mitimi modi so fu ani abre no obon pan wo kan kasa bi say Latin o say Greek o da ye kan asɔre fie no aka minua wo tie me say wo ye Kristo ni ebre na adu no hwo ho ye
And then I make us and the Christo ama ye hu say nneema bi na ye no say coronavirus ba ya be poni ani ama ye. E hu say nyaatwum na ne ye. E nyaatwum sam e na ye. Ye keke yenim manya feso mpanso ye mu ahode na kasa de aboye. Adanti na nema ma wiasefo ahwie ye nkyina goyi ne wo mu tietia so ye. Aya menu mienu ye nwuma. Minu mienu ye ne yoye e na makisosom ene akakobasa. Ene Kristo nipa wo boni nua wo pe bibi afri ne nchen. Wiasefo se dem kan ne wiasefo na eboa wo bia business nti oper return ba Kristo fo de nim se Nyankopon ene tua ye nka but ene de enim ne sa. Enhwehwe animu nyaatwom ena eyeye. Ekwan be ne ye fa so ye boaboa ye ho se Kristofo. Ene Kristo ni kura oba so de a obefo adamfo anu wo se bia oba ya ka na odem ne nice. Se Kristo ni ene oba so ro be di adanse be se mede mo ma Yesu. No apeja wonsa bompa ye kan wedi machi uwi afeni ahwe ompa boy she oni ahwe oduku wachi makoshi baabi na ukura otinyu kura style bi anim. Uwi kura Kristo ni ebe ya din se obenya adamfo wa so de dem ho. Obi kura be chia o. Owi ye na pa onu nko a ase ya woni tiko ya na ya. A Kristo fo su manu no enso wo kra ba se pese me dem ho ma Kristo. Uwi a watade ye hye nko a kire se wunya adamfo wa so de dem ho. Nenso memu ye na t-shirt kakraka na ni tritem kitwa bi na ni shoe anu aye sei na tade watwi so ma onu bonsa nkoro betime twa ene ye pon a ene wo bia ene ye mayo o bra na ote hina fa na mama na ne wa ya de o ene Kristo age wo so de ne age ene ne ye saw mara ne kwasi ye hu se wan kasa ne hwe a wa we wo ho wai ni nya atwome ne wa so de dem anya so de dem nko a nenso me ye gidi ni ntimi kasa kire Kristofo. Ekwan be ne yefa so ye gi afoforo. Ekwan be na yefa so ye huahu amanfo am ye hu se enye nyaatwom keke ne mo ba mu emu ode. Na no ayi miameni gani. Enkramodan bi wo kejetia. No mo ya so ya na papa bi so o mo ta preach wo ho e no ma kan sem no so da ko do be ka ko rank kramodan ma ka ko bompa ye ne bi. Nipo kansa asem we imam no ho na nkasa ne din ne bibia wa ha pese ne betudwa papa ne se o ka ko ani obega ko ya sore ne bi e ho no an okoye na o mo kire ne se ya lola hohoro nsa yesi ka se ya nabi Muhammad yesi ne se no kan bi ashadu alla ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu no kan bi no hohoro nsa ya ablushi no ko wura dem Allahu akbar mi no obe na ne shuni asesa ko penia o din shop o tin shop na wei na ya de fra foforo banyam so mu wei ya sesa ni shuko ampa hwan we si obi so de no obo ohwehwe mu a oyeye na ne de na ode na awuram su uba wo de tawo to na ba ya tuo nyina tu na wanka shuwa Italian shoe na do na hye mu no uba no ayi na ode ba ya nani enso ode ko ye ka kwan ye fa so ye ji afoforo nyam so mu ebe ne so mu kura ya kono Kristo somuno se sei na edi shase a nka wo ba mu bi be se mfie be se 30-40 years ni ne se na ete a ka wo ba mu bi ka wonya kwa ba bete wo de ai ne wanka se wate bia wo de wudi ato so Kristo ba ya ye si babro no a ya buru no a ye wo ne mfempia no e moja etu no no and the politics aye dia ba so de ye yanka esen ke gina mfimfini gina kontankure nanka ya so de mba ya yetimi asi mfimfini etu wonfo ene masa yem empenifo a ATM de se mo de toto we nese de niam bi ko wa sori fie be se 40-30 years ni a mutimi se sunsun ya be entutu na aka se mra ne be ko awie obi te ho no ma wonte ase ewiase ade bia de a wo be ko dwa so ebuo bia no enche na afiri wiase ene hwa mango hwe eno chief of staff here program bi wo we are more senior ye ba mango to one city politin bag man na me se wurade we no kire se enche mango be free wiase enti enese Kristo so matimi aba famu ama obi timi ka se mini adwuma ye makwakobo bosese ne wo hyem kai ene obi atimi ti asole amra bia no ebo e ho ban a na che se Kristo so mo bre na so na wiye ya ye den aso ade bia budwa so a na che se be free wiase
enti ba bia wotie me ka kira wo se nyame ya adom na se coronavirus yade afiri wiase a ha asode dwene ho dasumie so fatwira no na fa toto honhunu niema bi ansa na ode utibika go shema ade utiaka go shem na so ene niema bi ekwaso kura che se asode no kura bi kura de kan gugu dada de anya Kristo dia no wase dua bia emfre urade bia na ebetu ase asode bia emfre urade bia da ase ebetu so na ni begu ase ansa na ebre na du na me tena me ka se Church of Christ ya asode a wo ya asode ba kura no a yetimi ma opopet se brabe gina ho na de wo no fama na asode ben Bible no kura sofo na mu kura wo gina no nkuta bi odin safo na furu so anu okasa na ne yere ne mma ho kom awurade Nyankopɔn dia Kristo suma ba wie nie ena ye dia ye twea pia Kristofo ayi wiasefo e dia ye topic headlines 101.9 e dia na ye dia mesi nya atwom ye mfiri ye mu enu ti bra Nyankopɔn suma Samuel ka se kɔ Jesifie ne kɔ sra dia me pese mti be si Israel so ohene no kɔ sra ne ngo Samuel ye nipanti bra kokoduru ho no no Bible say 1 Samuel chapter 16 verse 7 was we kan hu Abinadab ohun Eliab and ohun Shama ohun we ya ohun bema tintin gram no ne busu nwi was we na fata se odi Israel so hene na wa frɛ no Nyankopɔn hey Samuel enye wono a na wa frɛ Eliab Nyankopɔn se enye wono a na wa frɛ Shama Nyankopɔn se enye wono a ene Nyankopɔn ka tene se hey me hwɛ ne busu nwi na hwɛ ne ho na nka se wono ne fata se odi hene na me Nyankopɔn de me hwɛ ne wa o me hwɛ akomam Kristofo Nyankopɔn wo hwɛ akomam o yen hwɛ sa de we 1 Samuel chapter 16 verse 7 ti Nyankopɔn ka kyerɛ Samuel sɛ wo ye nipa de ohun nipa ne tenten ne yobe enti ana wo hoahoa no eti Samuel hwɛ memma o mo sɛ fata nyina wo fi ho wie na obi sɛ agye sɛ mpacha wo ma no mu nyina ni wo sɛ yensu ni na aka kuma no ono de sɛ ono de ono akore ono na wo ka kyiri no wo ha no a ono na ode mo an kora ko wi dem ono de sɛ kora ne ho fi ne ho poto obi ode nkora ne nam wi dem kyɛ sɛ okan simple na so say na onu na Nyankopɔn pon ti se wono e na se fata se obedi Israel so hene e na obati so so mu nipa no aye bu ni se wono e na bia wo ye the next asoli penny no o bua wa fom kwan kora dadada enkwada bia egu akire ho na ye mfo mu nye hwe no oba bia wo prapra ho no abofra bia wo ye committed no wono na se fata se wo be the next elder wa so wo ba ye nim so I'm run about papa because o ka kotoka ukọ no mu aho Santas run about ye wo YouTube bi ho ukọ mo tete ho no sa se wo ba na opeka ya na o ma sore na o mo no namu se ja o ya o mo susu benya o mo bibi kakra nhwehwe ani mu no nya atwom ya asem na meka yo o mo te ho no mo no wo ba o mo hwe wo bobia timi za go e do nya bi opet taxi bi ai W number bi na ato ni ahwe wo bobia ni aka ne sa nti wo ya bema na wo ba na wo gina so wo hwehwu ne wo ba akora na se di wachi de no se wo ba beyi bibia komo ba no ne ne wo nyina atu di wachi sini ya ma de we ni abie bonnet ne kire ne ma obi we kwani pa no kro ntɔhwe nyemene papa bi wo ho obai ne ho fi mota ye ne ho ne ni timi ne chebia hye no ne ade oba no so opeka obi akora mfi no hwehwe ni mu no nya atwom asɛm na meka yo obi akora mfi no we ye koso asɔre fie obi amfi no no ne namu a onnamu kwetire bete no ne namtu ono so so koya otundura ne ka kese no na mo na obi kora be de kora fiu and this security man hu ye no odre me ka ba no se wolman patcho na pede no se me peka no se wolman ye nko ni se rose dabi ahaya no se me pewe na security man bo ne bo no se sa fra boss se on TV FM no kan akwa na kora oni se agoro be waste the boss time boss beto no kora ahaya obeyi na di no ya no fra boss no se boss obi so peka we no se last one na kan bra se papa no ye contractor pedi wo Ghana ha no ma no mu nim no memene da no pa wo kwa yiye ne se ne bad ne car ka kohwe den mu ama ne glass apapa obepe tundura bra se ma meke obepe car kese a nipa mu nim sa se mu ya meke wo ho se papa ne gina wo nyina wo pe ya frɛ no adwuma mu o se wo car no wo se wo de kwa yi wo mko horo mra no ye da kopem ama animu ba yi na papa ne obepe foforo de akɔ o gina ho no mu an wo frɛ bank se mu mfa camera bra on betna kwan ho be na wotwe ne kro obi nto sa de ni bida security man no kakra na ye boss afa na boss na sunya na say ye nhwe ni pa ni mu nyadan emu na ten obai ni obi anyi ni yipa mu no enne sa de ni wa Kristofo mu pi asori dem
Ye show so no show for money afford am for ye show so ene odi kura obi anje o number kura obi akura mponye ne safo no so na Kristo ye dey ehia wo mu me kan sa asori mpanimfo ye se me kwa ntoa na me nkohwe asori mma na wo honom na gya ye nyina ye nso mbom na me si eja na den me jinchi na asori mba so me ko du ba bi ya ma me baako hwe asase ye da hoi me ni ku na beji e be mfi aduoni ni e na ma me oti o ya asori ba wo bebu muja me se wo ma me tensi de wa fa ma yi ewurade Nyankopon na wei se asori bi na nkasafo ye kwatena ho na wabubu mija e na mija na me se wo ma me tensi de na e na ho na wei ba ba ye ntoko wa asori me kasa me kura munye serious ni e pa asori me bebu me etimi asori fia etimi esi asori dan ya masofo nya ka adamu a we mu ye de o moti asori ma ne na nso we mu na Kristo ye den ehia se me obi a me ba Kristo so mu na ka mani diskati a ka me china asori ba no so anka me ba na ka me wura ho kise obi ni ka pre a obede for the bema and asori de bo okokora na se o ka to oyushi a wo hwe onye ba bi kura mpo na de apake we ye Kristo so me kwan be na ye fa so a ye gi afofora bam Nyankopon hira no efiri de nipa hu mu o de ye susu ye mu no eho na enhira ye den efiri baba enche na medima asem na ba wie me nua wotie me nya atwom ye eho asem na mekan enhwehwe ni mu asem na mekan obi wonu ma wo boa wo bi a wo pedi obenya firi ne chen Kristo so mo nte saa nanu ya owas school me ya 7th March president ba no mu di 68th anniversary boy ba ko no ye bubu ani no ye bubu ani ni ba bia wo ko ni school ni kuro mu no se oye bubu ani ti ye sole ya twi no obi ambe so obetwi no na boy ba ko na afa to no so mfie petepepe de bia odwale wi anu akopia boy ni ko school de bia obi odwale wi pe no akopia boy ni ko school sa no mu di twi bi si wi e na de o te hwiri no no nya aggregate 8 ena ye de ne ba owas ye ni ba owas de busan se na se wo be da movie no si bo hwanya me ma me tifi onu wototo ayi ni adade ye kora na ye nto adwade enye na ne mo na ene ye do aba hanso so ba be ka enu nti enu mka chense na wo fi hwana na eboa no si me classmate bi o no nya san onu kora jema wantwa wan pass enu mo so me teacher fo no mo si akora no asem a wo ka no mo ko hwehwe sa boy no na wo boa no no mutu kapu ha no mu ko hwe boy na fa na bae ni ese fa trunk fa chobos o pass you one pass you boy na wo piano no nti no bra beni ni mesua de wo school ha ne piano boy na ka won qualify so ba wo waso nanso bubu ani no a wo firi na kuma mu asom no a na wonnim se akora ne wo daachi bi no enne saa nipa no bubu ani no eno na ma boy wenso anya ba bia sie no so wo wase hobi anya hwe kura wa ba wo was wow anything no omu ananka omu hwe ye ko school a we ye dadaba ka na besi no ni provisions wo hwe ni chobos mu e kire fridge mu e na chese wo mu sa no mu wa yonko o nanso babura amanya san hwehwe ni Nyankopon nya hwehwe ni Nyankopon enne wo mu ana bia na mu gi o machi o Jesus o mu kro man pass o mu da o ba ko register of the remedial a o metwere but wono esomu a ofiri na kuma mu a wosom obi a ne woni ani da so no enne nam ne so ama no so ye nhyira bi anye hwe waba was ede na ye wo ye nurse ni ye Church of Christ ni me ana me nka obi akaka obi because esom bi ho no ma ye frɛ ho a Christopher but ye wo mu akwa hwenim ba wo ye Church of Christ ni a me kyerɛ so die da so nyame aboa wo ye nurse ni wo te se ka yalefo oba pin no bie glass no hwem e taxi W number we de ho na demi obi pompie ngohia no yes we ba ko ni tete because ye bie glass no taxi na de ba de e na ti woni kapre na busu na fo krampo wa hemfa na mo te pin e na obi bie glass e na tundra posh e na ebesi e na no mo nyina oh awo na de na ha wo na obi ape wawe because ye nim say ka de na ba de na busu mba ye de uti woni hwe no a ebekọ yie nya atwom ye me kasa kire Christopher na saade wenti ebeba wo bi a omba so ni bi aye na kono Kristo som ni be na kono ana obi ba dakro pa so de dem wo no mo pie no ni agini sika ni nsem be sempre num ena hwan ye agi we yo ena hwan ye agi we yo ena ye wi afeni ebeba afodi o ye we nipa no to na bom kura bu se me de kura ko sa so de we ye Kristo som se ye nyai sanya atwom ye hwehwe ni mu no hypocrisy no a ye ya ne agu asode no amen ne Canada Japan a wonye sofo
odi asofo okeka mutibom okam nyina mugu awom na waposo se na wahwie moto agu cause hwie ni muyam ya maye nchini ahwie agu ama wiasefo tietia so ekwan ya bosomsomfo fa so wo mugye wo musika no saa kwan na na asofo fa so agye sika nyankopon so onye nhwe ni mu nyankopon osi wonye nhwe ni mu nyankopon sa nurse for asema make me ko preach baby na ga bi me wie no ofo na me ka kire me osi bra asema kan ne kore ye wo nurse ye wo ho no mu adwuma me nda no pa bi aye adwuma e na taxi bi ba e be si ye na e be yi oba berewa bi e ba obi a be so be ko no ho nurse ni ba ko pe na nya ma me ne ho adaje ni okohwe no kwansini na ka kesi bi so ba ye na ye ka no de ka bra na o me yi papa bi so ba ye e na fi obi a ro aseko papa no because na busu me ye de na anya hwe ne maba o me ka se wo na hwe no jiwe adwuma mu ya ne ho no Christopher anso na atwemfo e na ye ne ho na so lucky say maame no anu ono no da taxi mu no bra ne makora ba kokora ne o maga na yimu efie kase e na maame ne nko atim na maame ne yare nti ne taxi driver taxi ya fa no e wo fie ho no say maame ne ko ba bia wonkosi no say taxi driver no e na de ne ba ya kasi egu fie onye kasi kuma wo ne ba ne fra brochire ba e na o mo yusu na papa no a wono so da ka Porsche mu no say wono so ni yam e ha no ane sere wontimi kura nante wote kwan ho e na odumfo bi twam no wo sere nse papa me ko yare sabia ina seme e na wo fa no be si no but enipa hwe de wo ani suwanti so hu maame no a obae no obi ani na chi ne ba ko pe ne nya ne ho adaje no wo hwe no ama no mo friend ne ma no mo yese ne bra ebe wrechie na sa ga no onya maame no adaje no ye de na kwotena maame ne fie se wono nya maame ne personal nurse na to tia bomba ne zanga wono mo ko fum ko di papa na chi ne ka ne tu yepu ha na busu afo baba na busu afo baba na busu afo awu na wo de ba ka so bi ka pre de ane ni mu nya twem so fa so no nyankopon ya na won hwe de twa ni eniwa o ne mu mo hwe de fra ko entimi ne do fo wutie me ebra di so ya makristo so mu ya kono ebra di so ya ma ya bra ko ya kono na ma foforo hia hwe so bi etimi aba ba wuram eno ne asem kan kese preaching ne nyase ma begina ha ya ma betina ha ya ma kwa me kwa ntintini 30 minutes nya no ne o wa bra bo no a wo no obi ti ofie na ukọ asọrọ dem a ene wo ye ku na nsusu ba fia wa nkasa na woni mu no nyankopon tem asem enya kono sa amafo ba fa so ababi enya kono se nkremoni ba ka se na tie de ameko bi enya kono se obi wo wiase kora ene wiase fo kora ka nya so me ka ko ye de me di omo ye wan ka se bisa no se de wo ye etwe akra de wo ye e de afoforo ba ku enim Matthew 12:30 wase de wane me mo abo ano no oye de ohwitim etisa woni Kristo mo abo ano a ene ye wusuban no ehwitim sabaya me de masem ba wi yankopon won hira ye na won kan ye ho no ma ye hu se ye wo abrabo bi se ye bo ene fata Kristo na mo nya de fata ni panim si ye ne saade a ene be boa ye ti pa so de papa asodi adan de ne be mo hu twiranim e be mo hu no Bible mu nsem nya de be mo ate asofo no mu nsem experience ene me di asofo na 40 years ni ene obi amfa me nsem da ene ohwa na ho de be nya no ne ye pa aka ye ka de ewo Bible nti Yakobon hira yen won kan ho na dane da nyina no o yen tinsem obetimi aboa to agidiem enye nsem a enne ya coronavirus ba ye yentimi mfa ndi enkomo biem a ne nyina atwam se Bible ne ka se enema nyina betwam akwaje Nyankopon wasem Nyankopon asem ne aba wo nchen enema na atwam no ebi ni ade na obo nsem epre wa sore dem sa ne ma na atwam enne aba ko ka se beji visa free ko itiri ko be hu ni pa medwane wo ho what I say Nyankopon hira ye na onka ye ho lawyer me de besom ha na ebia na etiefo nso ana so fo so e wo bibi e ka to aso a yetimi ahwe na ya to aso afiri Nyankopon onka ye ho nyina bidi ene Randy J Abubakar